So be a friend ankani. Or there here. Time and abosomfo no te ho. Na ankani ye adwuma. Enne ankani nya adwuma bi. Ade yato. Oba bi akotena ho se ankani aka no asisi dan won so nim. Ada ankani wonka. Ankani nkanipa. Enne ko ankani nko se nwene na gold bubu omo so no behu omo biem a. Edimpa no gum no omo. No omo ba no. Ni ye kan ya. Akom kan me na komfo se wa de me ko ankanim. Atapoku de me ko ankanim. Na ye hu ankanim ba. Sa atam ko no mun sisi dan me nsuo no ho sa na mpampuro. Agie ni mu betoma ansa na wako. No. Enso ne ankani oba basia se ankani aka no ati nsuo nim. Na de hin no de ya de nso ye. At the moment we be yisra hade apri yedie. Kusua nkan wa enye. Okay. Obetima akoba bi konfo no be ka kire wo se na se boso me ka kire se wo pe. Akoko a enwi ni ne hu. Okay. It's at the moment they are making Kosia. You are coming. If you are going to get that, you go to hear you. And the talk of your Taliban for what can go there 80. So, soon, Kosia in the home of home. Kosia is not progressing. One will get you are young to a my blast or so. Is that class? You have been a game for super trust as M plus. You only bet territory. Our women are plastic. And I said, we go here. What was here? You will share the Yaboni game. I said, my fuck was young. Nama Mobus will be a the moment I focus, yes, and now we are ideas will be at the moment now we use one and my dear about this. What the more was else you have for the thing. One can now because you will be a team. And you won't tell me. You take any of my home. Yes, now, because I and until the end, you're back. When you are not for a chairman for, I was for, I must say, the quality of the work in a union, I am submitting. Yeah, that's my real reality. I can't have Marfo to do. Yea, I once was some shop or jam 10. You finish your work. Yes, there was something to say. Or come back and come back. And then the work was pretty said, and then go home for the come back. Come in. The work was pretty said, come back. Now, you want them to be and I recommend you one with
Gada wo bebre na wasantema mu hani nyinaa yɛ mema baako pɛ asaman gada wo YEBOAH asaman gada wo kuma na YEBOAH bibia yɛ different from gada wo mema ọba ni hu hu si bẹẹma ni bebree hwẹ ọba ni hu hu ankasa ẹna wokọ hɔ a baabi a ɛwɔ no ɛsono baabi a ɔbaa ni wɔ sɛ ɔmo ngyi wo ndi paa yɛmfa wo nkɔ baabi ɔbaa ni wɔ ne da sɛ ɔmo ngyi wo ndi ɛsɛ the whole ASANTEMAN gada wo baa apart from asaman ɔnya gada wo baa Ghana ɔmo mfa mman na menim ade a asaman gada wo ne nana no yɛɛyɛ a ɔbaa no ɔmo de ma eti gada wo a ASANTEMAN mu ha nyinaa ne Ghana ha nyinaa ne dan ɔbaa no sɛ gada wo bɛyɛ adwuma koraa wɔkɔ baa no wɔkɔ bisa ne sɛ maa mi yɛ sei na abɛtɛ ne mu yɛ dɔ sɛ wo yɛ kɔ na ko mi ka wɔkyi na ne ntina asaman gada wo ɔbaa ogyina so tutuo sɛ ɛwɔ si to wo ɛwɔ do kuro sɛ wɔyɛ ɔba no odi kɛ tutuo na ne mma no asɔre gyinagyina maa mi ba de yɛ a yɛ nyina sɛ sante hene baa etu saa na asaman gada wo sɛ wokuta gada wo bɛrima a ɛnyɛ wafɛ ne asaman gada wo ne ne nkɔm gada wo ne mu kura mesua ne mesua mu bɛka kyerɛ wo yɛ a ne kɛ wobɛtena da bia kasa de asɛ baa gada wo ba mɔbi bia wo ana ne papa nsa asaman bi o ne ba wo da nana yɛhwɛ brɛ ko nso ho nsɛm ne nso ka ba ana ne nka ba ɔbaa bia ne obi tena ka kyerɛ me sɛ ɔkɔm kune deɛ kune ɔbaa bɛtumi akɔm ne yɛ kyale adwen pɛ sɛ yɛsua deɛ sɛ mobɛka na ɛho abatan kune yere ne kyale baabi a kune wɔ biara no kyale wɔ na emu obi kura kune no ne kyale ɛbane sɛ ɛne ɔne ne kɔ na kaa na wɔnyɛ ɔrenya abosomfoɔ nso fɛ wɔnyɛ ɔrenya na abosomfoɔ fɛ abubu akyi koko wɔn sɛ ne wɔn mo ne amoa a mekɔkɔ firi abugyan ɛde ba ne tɔn no anim ɛde bɛ tu fo ɔbɛtu omi sɛ ɛde one bag ɛma wɔ 5 million ɛba bɛde 5 million ɔbɛtu wɔ ɔbɛma ne bi a 5 million obi so abɛdi ɔba bɛdi 6 million obi so abɛdi ba bɛdi 6 million ɔyɛ bɛdi papa na akɔdu 1,000 so na mmea no kura ɔregyina ɛyɛ 500 sɛ sɛ baabi aduro no ankasa koraa wɔ no ɛnyɛ sika kɛseɛ dabi mɛtumi aka sɛ asaman gada wo ne nananom yɛde kyerɛ wɔn obi okuta gada wo ɔregyina biara yɛde kyerɛ wo nti afo bi aso a aba akɔyɛ ayɛ ɛne na akristofoɔ nni mu a ɔmo so nyankopɔn ɛyɛ ayɛyɛdeɛ na nawɔtwe biara wobɛkɔ akɔyɛ nyankopɔn sɛ woboa na nawɔtwe no nyina de na yɛdufo de yɛtwa no so ku ɛyɛ ayɛyɛyɛ ana wakyɛ yɛ mu wɔsukuu yɛ wakyɛ yɛ mu na nso kune deɛ kune asɛm pa kune ne Ghana mo kune firi Ghana ɔno ɔyɛ nifoɔ bo so a wɔbɛgye ntene ha meka saa nyinaa ɛwɔ asante kune firi Nigeria asante ne Nigeria nyankopɔn saa tam na tete na sɛ yɛmpɔ ne yɛbi nkɔdu mu a tumi yɛ wɔbɔ ne yɛfa sɛ yɛfa kune de ba asante mu ne kɔmpɛ kune Guys, I'm not water. I'm water. You sure you're right. I was asking, "Yeah, then it can be there, and I didn't share. She is so proud. You're actually now at the end of the year. So I feel you may ask them now, the private of the first one. You need a bit of your class. I'm a winner. It's a 7 getting a problem with us.
Yes, Akum, say, he said, oh, Petina, any say, Tigare, and she, if they combine. You know, you part of one, but now, must have run away to get the part of one, and without worshiping. To win this card of a court, and we are Ipala, which was broken here, apart from Go Boy and not Go Boy, who deal with my body by ASUO. Wait in a previous media now, what to be setting that. Because if you're what you got to do, you got to put it about media. The moment you see that in the television, you say, we don't want to get so I feel only know each other. We are to get a KOMFUO now. They are protesting to go to look in the Chihuahua on pen in the Chihuahua on pen. Because I Chihuahua, they are and I can't use it. I was like, I was okay. And Chihuahua, they are looking for some sweet. More pen to more of them. Obama is all camp or camp. Whether if you friend, you must say, I'm going to see you. I'm going to see you. She's an idea. And more you are come on that camp. The sooner camp. I hear no more price for your exams. Children sell it. We are going to come. And then should be a camp. And my name is Happy. Most now, every year. Now, and now, I come now, and now, always will go and now, was ordered and put out our ring, and now, go to a people to the ground when mentioning our man. I didn't know soon I was going to come only in a house. Was it soon now, friends with a man about or about an American? Only the two June, you know, he said that himself saying, soon I come on a person to say, for him, I will come back to as soon as the baby is here. You won't want to about what you're saying. For a woman who's not about you, you can't go about what you're saying. So I say, for him, I will come back to and soon when you it is a whole component in the usual back. You got to know that I said, plantations be out. What trouble is a plantations be out, or turn off a bowl. They just say we took it for number 4. They do this year. Rest in a fata, that's an opportunity to look. Not your sign every single. Not your child, they also.